Afe Akyem Asuom Eyekura ewo poye mantamo na Akyem Asuom no ewo kwabebrem mansimo ewo saa empotem ho no osabarima ofoso hene apenti otosomienu na oye ohen ewo ho na na de adesede eto aban anim se efi abam ede kɔ Asuom no kwan ne nye enti baabi ana no wobeyeduru ye no senka aban eto aso awie ede ama Akyem Abam ni Akyem Asuomfo a anka na ani beje ho. Osaberima ofoso hene apentin a otoso mienu ede adesede eto omanfo anim se womo emeye omomoa na akwantempon a eda ho a atete apansam no womo etimi esiesie se ne enuane a womo edifi efuo mu ewo mpatemu no womo etimi ede edu kroma ma omanfo so enya bi ato edi wode sansemwe eto dwa abra womo ede niema egu akwam eyi kruntihima a wo Akyem Asuom na nanyako abronoma a otoso baako road minister obone ho modern mi tu chema no e mo ni nyina enye nwie peye ehwe mu a o start ye first coat na aba first coat no kra no sese no esia tutu e ba ni sa na ye double debt ene dia ma aban no instead senka ye bakue ni mu no na ye san ku achi sika kakranka ye a emma kwan no entutu bie mu ansa ne aye no na ye di ba be sen wo ha nti misra aban no se kwan no so omana ni nkohu na nia o ya boye no wa ya boye kontihima wo Akyem Asuom a ono nso womo eyi ni fufuroi na nanyako abronoma a otoso baako ede efutuo ema omanfo se womo enka omhomom se ne de impuntudwuma ebeba empatem ho menso mani suade hu ni se meka mai wa abusuai mu nyina bom ye nyina ba baako mabai mi mpapamu mi fa enyiyimu ma mumia nyina nya baako na ye mane so ayawo won no ye ma ye ni nkoya mofra ne so na sadachi ye ni ho a omna beba besi en anan